Yɛakyerɛ a ɔno nso yɛ adwuma wɔ ɛyɛ Angel TV, wotumi sɛ ɔne Ɔkatakyie Afrifa wɔn taa tena ase ae ɛyɛ morning show wɔ hɔ. Yɛakyerɛ se nea ɛsiiɛ wɔ masoɛ hɔ nnura yi ano ɛne anya nti wohwɛ mu a yɛakyerɛ ne ne tenten ne tietie mu ayɛ sɛ mpaninfoɔ de pa kyɛw paa gu apon so underground work ɛɛpa ɛyɛ Ga youthfoɔ ne Ga mpaninfoɔ nyinaa kyɛw sɛ nea ɛsiiɛ no ɛnyɛ na wohwɛ abatoɔ yi mu a wohwɛ a ɛɛ wohwɛ ntenten nso a ebinom yi wɔn anim sɛ wɔn wɔ NDC saa na ebinom nso yi wɔn anim sɛ wɔn wɔ NPP nti wohwɛ Ɔkatakyie Fifa a wɔn nso wɔyi n'anim sɛ wɔn nso taa ɛyɛ NPP akyi ano ɔden, ɔyɛ NPP full supporter ano ɔden na mmom ne kasayɛ mu na sɛ mfomsoɔ bi aba yɛse obi fom dwa a obi mfom a saa ayi no me menhyɛ da nnim obi fom dwa a obi mfom ndwa obi fom kum a obi mfom ndwa saa na yɛakyerɛ ɛka no no enti yɛmfa ɔkatakyie afirifa bɔne nkyɛn na abatoɔ no yɛato awie etuo nkɔtwere baabi atwere nti ɔde pakyɛw ɛma ɛyɛ Angel FM ahwɛfoɔ nyinaa ne atiefoɔ nyinaa sɛ wɔn gu yɛ akwan so de nneɛma atutu yie a nea ɛsiiɛ no ebi nsi bio. Ma yɛnkɔ yɛ akyerɛ ɛberɛ a wopa kyɛw. Na anɔpa yi nso no yɛbɛkɔ so ara asrɛ deɛ ɛrekɔ soɔ nnora, deɛ ɛsiiɛ wɔ fie ha, nkurɔfoɔ frɛfrɛ, yɛse nkurɔfoɔ bi bɛ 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 ataake ne adeɛ, yɛbɛsrɛ ɛtuo nkɔtwene deɛ da na asomdwie mmra. Sɛdeɛ CEO kaeɛ no, wɔn afa akyire yɛ a akyɛw pa ne adeɛ no kokɔ kokɔ so, yɛsrɛ mo nsom mma yɛn, ɛfiri sɛ ɛduru sɛ yɛrebɛto aba a, ɛduru baabi a kasa no mu yɛ den. Sɛbe deɛ wɔreka bi ama NPP no ɔkatakyie, wɔkaa ne deɛ. Saa ara nso na obi a ɔno nso reka bi ama NDC no, ɔno nso kaa ne deɛ. Yɛbɛka sɛ obiara no tra kɔ kɔduru baabi, but ɛnkyerɛ sɛ obi fom kum a, ɛwɔ sɛ obi nso fom dwa. Enti deɛ kasa no kɔeɛ biara, yɛbɛsrɛ, yɛbɛsrɛ, etuo nkɔtwene deɛ da, na asomdwoeɛ ntumi mmra. Ɛduru baabi a na yɛn nyinaa nso yɛtutu yɛn ho fo, ɛfiri sɛ tumi tumi sesa. Tumi sesa wɔ kwan bebree so, nti yɛn nso no, yɛ a na yɛn nso yɛahwehwɛhwɛ yɛn ho so yie wɔ hɔ. Nti yɛbɛsrɛ, yɛbɛsrɛ eh, mmabunu no, eh, wɔ mu sɛ eh, wo deɛ na aba deɛ, but ɛno nkyerɛ sɛ fa mmara hyɛ wo nsam. Mmara, mmara, ɛsɔre tia wo a w'aso bɛyɛ hye paa. Nti ama yɛbɛsrɛ mmabunu no sɛ etuo nkɔtwene deɛ da. Deɛ wei kaeɛ, deɛ wei kaeɛ, sɛbi yɛdi ne mmienu akyi a, ɛmmoa ɔman Ghana asomdwie. Yɛnhunu sɛ deɛ wopɛ nyɛ deɛ me mepɛ. Nti ebia me kasaa mu no, na makɔ aboro sɛdeɛ ɛte a, yɛbɛsrɛ. Momfa nkyɛ. Momfa nkyɛ na asomdwoeɛ mmra. Mo nti na Angel TV, Angel FM, ABN abusua no, yɛwɔ hɔ. Mo monni hɔ a, yɛnni hɔ. Enti yɛbɛsrɛ. Etuo nkɔtwene deɛ da. Ae wakasa yie yɛn nua bɛma ɔkatakyie firi fon so ae ayɛ a na wato wo bo ase kakra ae wato wo bo ase akasa kakra.